Eja kronkron ye bɔ mpaye eda wase se ewade utumi kase ni nti ahwe nso abo ye ho baye o me ye ho kwaye se nso ye mfo asemre wo nkrofo ese wo se mo ahoɔden ni utumi eni nsem ye chi na enye nhyira mayen eda wase we ne Awurade Yesu din mu amen Amen. eda Nyankopɔn asese Nyankopɔn ahu ye mɔbɔ na asa am ye ho kwaye na asem nso ebremu ansan dwumadi akra esiye ne so nti yenuanom a mutie enganka brand of Christ for a mutie me nyina no evangelism program no ese hyase den enya ediesiye ne so se ye be hia van a ede be sa evangelism team no nti se de mebia no ye ya so mre na bibia edesiye ne so bi etimi nya hoɔden ye no ye hwɛ se Nyankopɔn ma ho kwan branches awodo a yetie nyina no de enu month ending de na sa van no na besiwo nti branches nyina nsiesie won se afore id enim no obia enya ho totoye na yen so ye wo outside Ghana nso a ye bo bi no bi wa outside Ghana believers no mo bo bi pa ibi wo mo so de o kapere koro ani ho a wadwumanum Nyankopɔn asama mutie ne kwa saa kwa nti mo amte saa mo sesa na afi mo amutie me nso no ewa outside Ghana nyina nso no mo ka ho bi nti mo nso mo mfa mo de emu oduo emra na me support na afi evangelism na de asi eni so a ye be kan jagum den no sa van no bosu no we enkosi na wiye no nesi ho a ye de nyame adwuma nim se mo asomre nti de makan de nyina na ye betu ho na mo na hye Nyankopɔn ni mo nyam amen Amen. yo enen so ye to Nyankopɔn asam no so dan say ye nyina ye fra ase a Yesu bi afa daye ho na ne ka ho a 3 times ndie 3 time na ye wi na ye nchene de ba na wiye kura daye hu se daye ankasa dream e wona hodo miensa ene ho 3 types of dreams na ho daye aye kan ho asem nyina no miensa ye wo Nyankopɔn daye ene ye wo nipa daye ene ye wo obonsam daye di ye hu se ye wo inspirational dream ana se divine dream aye Nyankopɔn daye ene ye wo natural dream aye nipa ye daye ana fi nso no uninspired dream ana se satanic dream and also obonsam so ne daye and a demonic dream ni nyina ho na edika ya bobo so wa last week no ye hwe Nyankopɔn daye inspirational dream and a divine dream the another ye beka uninspired dream no asem the kan ni mienu nyina bom aye natural and satanic dream natural and satanic dreams into obonsam ni nipa daye ho asem ne pese ye kabo mo ni ewie ene na nyame bo na sete nkwamu a na ya hwe interpretation of dream so na de ono so atwato ne ya wie Nyankopɔn daye de edika enwo se Nyankopɔn daye eye no kore abere bia Nyankopɔn daye ho te asem bia ni ho wo so saa daye no hu ne yie Nyankopɔn daye de nkoso ba na ene twere kronkron so eni asi Nyankopɔn daye bia na ese twere kronkron ma eye Bible ne kase emre Bible ase entene hu mfiri Bible ho na emre bia no de what to Bible ho a ene Bible ko pepepepepepe e ma Bible nya ni mu onyam na enya lesson bebre nso firi Nyankopɔn ne daye mu awo nipa ya asetena mu na ye ka daye de a ene say what is dream ye di ka kire mus daye ne say mra awada na wo hu bibi e wo ne so and also hwe Nyankopɔn asem kra Psalm 73 verse 20 o kan ho asem kire say nipa da ene wo so daye nti wo da di uhunu wani so no eno ne fe ne se daye nti ye hye no so pa ye pa na daye aye kan ho asam Nyankopɔn daye enya hotefo nko a ana tenefo nko a na nyamesurofo nko a na da wo mo so daye Nyankopɔn timi esoso omo entene na omo nsuo no so daye ama Nyankopɔn timi kasa kire won e wo daye se de be ya o me hu awura na omo timi ebi no timi asakra omo adwene na omo timi agi Nyankopɔn adie Nyankopɔn kwa hodo apem a ofa so eboa ne mba ndi ye no so pa ye pa ndi Nyankopɔn edaye de ho te na daye Nyankopɔn akwaya mu baako a ofa so ni nipa kasa ndi ye no so se daye common revelation bi a Nyankopɔn enam so ni nipa kasa hwe Bible mu a nkomesa bi bre no a Bible mu a omo a ehye sa nkom nyina no dodo no ampo enam daye sonso na Nyankopɔn no makasa aye ni nyina nso bam ni nyina nso ehye ma ndi ye no so ndi Nyankopɔn daye de ho te pa ye pa ene ye wo satanic dream obun sam de no so bit ma find deceptive dreams
obonsam timi ma daye a enye no kore timi da nipa eni Nyankopɔn asɛm di asi etaa di hwammo na afi dume bi nso ebam obonsam daye nso eye daye bi a etwi nipa dwene kɔ emusuo mu na no nso ebege nka Nyame asɛm akra na ye di ahwɛ na afi etimi aboaye na yini kan ebege nka Nyankopɔn asɛm no wɔ Jeremiah 23:25-32 Jeremiah 23:25-32 wonya tamu a kenkan ni nyina na emwa nti ye kenkan a wose na matedie adifo a ode medin ehye nkomto no ekeka se maso daye eno enkosi da ben e wadifo a waka atoro adisem na oka wa akoma mu na ada da enkom na akoma mu odwene se obema memman ewure free medin wona daye a okeka ekyerɛkyerɛ wɔ ho nti se de ba nti wanja no ewure free medin no ase omyenwo se daye a nipa so a oyi na ama nipa ewure free Nyankopɔn odin na atwe nipa dwene free Nyankopɔn so no enye daye papa wose ba nti Israelfo no dodo no adwene free Awurade so saa na daye bone ne daye a emfrɛ Awurade nso nti na nipa bi yie ɛde sɛ nkrɔfo adwene nti obonsam timi so nipa daye sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔde bɛsɛ Nyankopɔn asɛm anaasɛ ɛma nipa Nyankopɔn asɛm nie nti daye biara no a nipa bɛso biara no a ɛne twerɛ kronkron edi asi ana ɛne Nyankopɔn asɛm a watwerɛ Nyankopɔn no ama nkomhyɛfoɔ ne adiifoɔ ne nipa kronkron ɔbɔ mo paa ama mo ato mo ase atwerɛ de ato ama yɛ se yɛ nsua ne nam so ɛnkɔ gye mu no Onyankopɔn mɛso wo daye ma saa daye no metia de yɛatwerɛ bibia ni wa ɛsɛ ɛbetia de yɛatwerɛ efi Nyankopɔn bibia no ɛne de yɛatwerɛ kɔ bia na ɛhyɛ ne ma bia no osu Nyankopɔn saa de ne efiri Awurade na anaasɛ ɛyɛ Nyankopɔn akwan mu bia ɛna yɛwɔ Sakaria nso Sakaria chapter 10:2 no so a daye hunu ne daye basabasa nso wɔse na abusua honi no ɛka awusɛm na nkomhyɛfoɔ no ehunu atoro na oyi daye hunu na ɔde adehuhu akyekyere onipa yore ha sɛ Awurade asɛm yɛhu sɛ yɛwɔ false dreams wɔ daye hunu daye a emfiri Nyankopɔn daye a enye no kore obonsam daye de maka sɛ mre bia no ɛne Nyankopɔn edi asi na ɔka asasa even ka Deuteronomy 13 kura na wɔsɛ ɔdaye asomfo bi kura ɛsɔre omumu na ɔma mo nsankyerɛnie bi na ɛbam na ɔka sɛ mo yɛnkɔdi Nyame wo furu akyira mo hu sɛ saa daye asomfo no wɔtwe mo adwene si bɔne mo nyini mfiri asase so ti daye bia no a yɛso bia no a eyi adwene efiri Awurade so no anaasɛ ɛne Nyankopɔn asɛm di asi bia no ɛyɛ ho bɔne daye di nipa da de ohun ani so no ya obetuma hu Nyankopɔn de ɛwɔ wani so mra wada ana ya fe woni pa nso de me ka nipa de ne kakra bi aka ho na fe ya kan nyina bom ne atutu ye ho fo na fe ya hwe ne ma bebre mu ya nka wasankafo ngoma no nso a Ecclesiastes chapter 5:3 ya nka ya na adayeso nam obradwin mu na eba na nkwasea ne nso enam nsem dodo mu Awurade asɛm nie ɛsɛ hu sɛ dayeso no enam obre adwin mu na eba saa na Bible na kan and the dream comes through much activity the emra nipa abrabomu dadwene cares of this life physical activities nema bia ye ewo abrabomu akwantu obi esisi ye ni so dwumadi ahodo obi ye obrai mu niema ho dadwene obrai mu nsem ne emu niema ho dadwene ndina ese de wani so no ena de kodayem edi nipa yeda ya na nkomo bi eni nkrofo bi die enema bi edi ani hunu enema bi esisi wo ya abrabomu adwuma ahodo obi ye ne nsam ekoso no when you feel say nipa daye ene a natural dream ene obi a so bi obi a betimi aso bi ni mo say de ba ya betimi de distinction ato nipa daye ene Nyankopɔn daye ene obonsam daye enu ntu na ye kyerɛkyerɛ wo ni mo daye de obi a so bi ti obonsam timi so nipa daye ahonbɔne timi eba nipa eso ebe so nipa daye de dum bi a wo so kura na hu ni tire kosie wo so da nipa daye nema bebre nti nema bi a ekoso ya abrabo mu no eta so ho daye ne ade ti ye no nso bebre na fe nso no yewo daye hodo bebre nu a ho amena yeguso a yesu ho ade yewo nightmares ho nipa daye bi etimi hunu nipa ne nso nipa daye emi so obonsam to me fa so ne ade bebre nso so nti daye bi ehunu wo da ehunu na wo bia no nso no se no so pa ye pa na emre bia me de se wo so daye a so di ka se wo koda no condition be na wo mu ana state be na wo mu ansa na wo so sa daye no
ɛno na duru bi a betumi de hu dae a efiri Nyankopɔn dae a emfiri Nyankopɔn dae a yɛ bɔnsam deɛ ɛne wo ankasa wo deɛ te bia na wo mu ansa na wo bɛda no condition na wo mu ansa na wo bɛda no unyane na wahwɛ adwene na wo tiri mu ansa wo de kɔdae no te nipa dae mu no se yɛ kɔda ebetuma so dae bebre overeating se didi emaduane na ɛhyɛ yɛ so wo ba kɔda no na wataya na wamme wayɛ pintin nka abenya paade ankansa na nka nipa obeda pa na kaduane atwe ho medically kra no ebo nipa eni nte hia bebre pa nte mra wokoda no na hu se wodae no wayɛ pintin aduane ahye wo so na ne kodae a wo ba so adae a enye wo so adae basa na bebre na fe nso wahwɛ se mra wokoda no na wo yare ana ti yare wo nipa so nso adum ebe nso a ema nipa nso so adae basa nipa be so adae basa ene eye normal de make e natural kese ene eye normal but ene se basa wu na me ka se etowa no wahwe fever nom ne ade bebre nso ema nipa nso so adae na dadwini bi nso a ehye nipa so mra wokoda na bi a wate asem bi ehu bi ana suro bi ana ade bi a ohunu se na ekoso a je se wan kasa wabra bomu no ohunu se woda no na bibi hye wo so paa yie no da na so dae a ya hwe ho dae a wo so ye ni yie paa ana bi a wote anigi sembi asem a den so woda betima so ho adaye bi wote asem a de bi paa yie a wa hwe woda no ana de kodaye m wo woda no a bo hu na wo so ho daye ana rehu sembi ana musuo bi ana ehu bi da wo so ana yamhye bi da wo so ana amane bi a wonamu wo ba so daye na wonam amane mu nti ya hwe saa ne menti pa daye de na makwa ho bebre no a so na eba wadwuma a wo ye betima da so ho daye school na wo kwa betima da so ho daye nti natural dream na eho na any kan tia se dream ankasa no ema information daye ma information ema directions ema guidance daye bia ebema o wrong direction bia na mfi Nyankopɔn ko ema information bo daye no unya information bi e kan asem bi kire o na de e ka kire wo no ena bema hunu se e Nyankopɔn asem wana ana Nyankopɔn asem ti obonsam daye e direct ye ko boni mu because dia when okonya divorce and idolatry vansa bia dream wa wo so daye na daye no ka kire wo se ja oyere na oyere wo ye bayifo na memma wo ba papa a wo ye aware na onye wo so daye wo ye na fi Nyankopɔn na akasa kire wo a me mo what is pain say enyi Nyankopɔn wa because adaye wo ye ti Nyankopɔn empa aware seye Nyankopɔn ekire aware guo di daye no ka kire wo se wo yere no ja no ana wukunu ja no a na kwade eche na fi se waso daye papa te wo yere no ko ja no because Nyankopɔn ka kire wo se ja wo yere no a ya twa Bible na to a emma ya bra bomu ya system direction enye me bebre ho de a Bible no emma ye ho direction se wo de ma se na da ebebu atu agu a eda yi se ye ho ase na bi eja ko na beto anya me fa sa mama no susimu so o ka Bible ne enchiro se eja betom ana enchiro se ofi eja ebehye na bi ni mo ene de wo be hu se eja ebehye na bi esi di a ene na eyediye ene ni Bible mu sa kwa ni Nyankopɔn fa so ni pa kasa ene ntia Bible no endi wo so daye no na ebia ka kire wo se ja wukunu ana ja wo yire de asa daye no hu se enye daye papa emfiri Awurade nti ye no so bebre pa ye miti daye bia ende we kɔ boni mu ana se ebema wabrabo asaye de hu se ene twe konkondi edi asinko ade a e krono daye ho krono daye na bia wonya daye bi na wonya plan bia wo de bitima fa obi ade a ye nche wo daye na so daye pa na wonya nsa bi pa hu so akofo obi ade bi ya nchewa na obviously Nyankopɔn de sa plan no e ma wo daye mu a e daye born a demonic dream a satanic a uninspired dream enye daye evre Awurade ti ye no nso oba wanye nsan na fi wo se mempe afi de wo pese okoya abortion nti wo pese God has told me to abort this pregnancy Nyankopɔn ka kire me daye me se sa pregnancy de me nkose no me so daye na me se na doctor eyam abortion no a demonic a satanic eni Nyankopɔn asem di asi ndi ye no nso ndi daye bia benya bia ade eche ade bedo Nyankopɔn asem oni Nyankopɔn asem kora nkwa na de hunu ntam kora asem mfra Awurade bege wo so daye na woni oba na woni na oda ana be ma ne be ma woni na da wo senyo enyame asa Nyankopɔn ne ma me daye se me ye sa ana bia wo yare ana asem bia to na hu se wo ko fetish priest bi ho hunu se eye bonsam daye ndi maso daye nyame ka kire me se no na so retro Bible hu yenye very careful to wo so kra no a fa do Bible ho me so daye na asomasi na Nyankopɔn esem nko wa no ana se Nyankopɔn se wo me wa me enom ne ade se ohwani na bu hu aten na se bi obi ka sa akire wa na wudi akire
no ana wo so ye no ana wo so di akiri da bi so hwehwe mu yie pa nti nyese bi ya meso da ne agya madwuma ade achi ya no otwere resurrection letter say akona adwuma meso ogyae obonsa na bi obesa ho tere wo no de saa da ye bone ma wo to so da ne direct na ma information bi abu matan ansa na abetu ho na ma watu na ye na so nyese bi school meso da na meja school ti meja school ana say na nipa bi ho madwuma no wo send ho na magina di ma say wo hwe mu e bi abonsa na pesa wo ma nipa ne firo no adwuma say bonsam timi eso nipa da ye bone ma ne ye yie ena da ye bebre nso da ye bu a bonsam timi a tackle so obi abaso da ye bia da ye bu onya da ye papa bonsam timi ba ahonbone timi attack nipa wo da ye ma ne ye yie ni na ya ahonbone da ye wo ye mre na ompa ya bo no gidie onyame mu na nyango pa asam ya keto wo mu a bonsam timi attack wo da ye obi abaso da ye na waka wo so da ye na obi na buku na anantwi pamwo buhuna akraman no na saw yire na uhuma bia kura wo mfa na wudwane kura no uhuma bia wo onkro buhuna agata pamwo buhuna mo abone buhuna impetus as saw na uhu de wonye ho boso da na ensu afaw na fomu wan se bi kura make say na ye de atuo ni asekai pamwo na feje se uhu de wonye ho na woda mrem amadonkodonko no pese opie wontimi empie na feje se ebi won kwa no so ni ye bo ade be che kwa na nipa na honam ye ne ya hu se ye bonsam da ebi ho a ye bonsamfo ne be attack nipa ko bonsam ma attack wo da yim no de da ye boni bi be hawa dwene te se ye ba modern se be so nyankopon yie pa na de ho a si wo yie ama ruade pa yie pa won so auto amere kan na bia wontimi emfi so na fi ye kan sa akwa ni monche no na fi kwa wontimi nwane na fi even you can mention the name of Jesus. Everybody used to think crowd boy untimi mbo na fe kura na ko say afi Yesu kura di wi fi obo ji na ji ne hwan ya on say as ya attack of everybody dey no untimi mention everybody dey no nti amu akora ketekete kura na waso okon na omia na untimi na ho ni nyina satanic bonsam ma attack awo afanyina ye hia no so pa ye pa na ye mombo den say ye behwe akwa ye pa na ebi wa na ye tekere wo na na bebre nti ye hia no so nti said da ye no so wonti mo rade din na oye ni ye pa wo mu sampani ye tekere na mpugwa osodue mu na pa na fejese ni nyina akire say okọ tibia bi mu oye weak was spiritually nti ye hia no so pa ye pa say awon bone ta ye ni a wo da ye mu a na wo say ampa oye weak so itimi bom pa ye na yetimi etrase wo nyamesuro mu a obonsam nyankopon eyiye firi saa na ma nyina mu dodo no a saa na ma nyina dodo ye nyina dodo no a spiritual weakness say ye din ya saa na ma nyina no ebejai ye hia no so pa ye pa di da ye bi wo ho a sexual dreams obi wo ba so da ye na make I say na obi ne no da me bi oba so na ye bia na nkonfo ne da de say continuous dey a no say demonic ye no so pa ye pa ya ho bone attack wo na be say wo se ebasa se so obom paye se sunsun boni betimi afa kwan boni be so na ono oda na onye da ya papa mo so da ye bia na obi na oda obi no oda ya ho boni da ye ni na sa wo ye mmere wo hu mu ambon sam betimi afa sa akwa na so ahaw ya nyintum sa na mo sa wo ye den pa sa da ye nyina ebejai se ye strong wo awradi mu boka Bible no Ephesians chapter 6 verse 10 to 12 waka wo o se ye ne hu na ni moja na anya ye ni mpanini ni wi asi suma tumfo na anya nti mo wasi yan se nyankopon akodie nyina ne ntimi nyina no bonsam eni asi onti eni kan won say ye weak or sa ememu bonsam betimi sa da ye boni we sexual do no bada bia na asa ina ho asa ina ne nkofo de da enye boni bi won so da nyanya attack bi won so na ye o previous life bi obi wa no TV as ne mema sem ne ma sem bebre ko so ne life nti I register wona adwini mu nti na eda ne ho adi sa wo bom pa ye na sa adwini free witimi na already e wo huru free witimi mu asa da ye boni no eno so ebe free akọ eno so da nchen so a wo so da ye na bi obi won so akono boni bi e hye no so enitina ma wo so da ta da ye no a se akono no ejai na afi wakono no eba no ma akono papa woni pam akono papa no ba wu mu de a sa da ye boni no so bejai ti se no so na wa wutie mi bia no bu asemi ho atempa ye pa na afi wa wo so da ye so obi wo so da ye na ne wura fi on memorable dream o so da ye pe na on kan kura eno so bi won so na ye hu mereye da ye but da ye nyina ni pa betimi akai so so da na want me ankan bi enya hwe but wo de me bia no so da na we wura fi good Christian but I say at least me da ye bu ha so kai na me kan na so da ye mu wura fi but still na e ha no ntu ye Christian a na ta so da ya o me say normal say natural dreams dey we betimi afi
ɛno nso de mfa nyɛ nkonta ba ɛhɔ ara Nyankopɔn tumi nipa kasa no tumi ma nipa direction na abra bɔ die wo so da na wo kai a ɛbɛboa pɛ yɛ pan wo so wo taa so da na so wure fi a no de answer obɛyɛ ho adwuma na afei nso no yɛ da yɛ mu no don't tell everybody your dream o da yɛ nya de bi ni sɛ yɛ da yɛ kyerɛkyerɛ nipa bia wo nipa na wo da yɛ na kyerɛ no no sɛ no wɔte ana de woni trim waso da yɛ papa bi very careful ni nipa nyina na yɛ so da yɛ a yɛ no ɔmo kasa bia na wo pa wo ana sɛ bia adwuma mu na afei wo ho a ana sɛ yɛ opani kura wo adwuma mu na akɔ so da yɛ na wo ka wa hwe ni ya na wo na unima dwene woni trim so woni pa so dia ne yɛ nipa yɛ didi ne bi ho nkɔmɔ a na very careful pa yɛ pa ti ni nyina na yɛ ka no nti Nyankopɔn ɛso yɛ da yɛ boa na afei nso no da yɛ bi wɔn nso a bu obetuma so da yɛ na da yɛ na bam na nso no nya da yɛ bam nya ne fira ruade bu wa na wo sɛ bi no bi ɔyɛ bayifo na bayifo kɔ camp wɔn kom nipa bi ti bi kura nipa na 3 days na wɔn bɛyi na firi wiase na afei obɛso obɛte wɔn moto na ɔde akɔfa da yɛ so me so da yɛ na asɛm asi awu si ya bi ya amɔ mpa ya bo wansa nipa asɛm asi awu ɔsɛ wo mpa ne da yɛ de ka pa ɛno nso ne de ɔmo ayɛ ho adwuma ebi ani akɔsɛ nipa bi kura awade ya sɛ nipa bi adwuma ne gya tom obi adwuma mu na abayifo kwa na bonsamfo na kɔhyɛ saa ɛpɔ no ba na ɔbɛsɛ nkɔte ho no ɔbi ho ne nkanipa no no ɔka mpɔ no ase but no de akɔhyɛ daeɛ nti nye daeɛ ɛba mu nyina ne fira ruade ɛna obi wɔn so na ɔyɛ clean pa bibia ne ne ho daeɛ wɔ so ne fira ruade pa yie pa ba de nyɛ no so sɛ ade Nyankopɔn yɛ bia bonsam tumi yɛ ɛnti Nyankopɔn de yɛ wɔ mu na bonsam so de yɛ wɔ mu nti na yɛ ka ho asɛm akyerɛ mo sɛ daeɛ ebi fira ruade na daeɛ nso bi wɔn so a emfira ruade ti daeɛ papa etumi bam bonsam etuma ma daeɛ papa bi ama ɔde agya nyamesom ama na bam ama no wa twɛ fi Nyankopɔn ho timre bia benya daeɛ bia na hu sɛ daeɛ ameso yi ɛni Nyankopɔn asɛm akɔ a na Nyankopɔn asɛm nkɔ ɛna asɛm bia wohwɛ na atumi aboa ɛpa yie pa nti ade ba akɔ bi wɔ sɛ edi ka hyɛ no nso no sɛ daeɛ a wo kora wo nim sɛ ɛni Nyankopɔn asɛm nkɔ de hia sɛ kora bi a wo kora yi kyɛ nipa ɛna afa ade ba akɔ bi wɔ sɛ so obi nyɛ kristoni na obi nyɛ ɔhotini na obi nso ɛnso Nyankopɔn a ne daada yɛ so nyɛ no korɛ obi a onye Kristo ni da bia na Nyankopɔn mfa ne so nkasa nkyɛ ne pɛda bia Nyankopɔn metuma fa nipa a ɔmo nyɛ so akasa ebi nso Bible mu ni mo obi a onso Nyankopɔn na onye ho ti ne ente ne ho de ne daada yɛ da bia da yɛ obaso bia de ɛnyɛ no korɛ fa won to so saa to obi yɛ wi as no kasa yɛ dreamer mfa won to ne da yɛ so no Kristo ni nso ɔmo bra pan so ɔno nso ne daada yɛ so nyɛ no korɛ Kristo ni bia ne bra nyɛ bia so da waso da yɛ no nso nyɛ no korɛ da ko bi Nyankopɔn so nipa bia da yɛ ma na yɛ yie example where Joseph ni me so no more afiase no a omo nyina so da woka Genesis 41-7 ni prison mace no Pharaoh ne cup bearer no ani baker no ne pan no tuni no ene de ne wode nsama no omo nyina so da no omo nyina de we no omo nye awotefo ma Nyankopɔn so omo da ye ma ne yeye di obi nye Nyankopɔn ni pa no nye Kristo no obi ma so da ye eni Nyankopɔn ma fa obi a wantene so aso da ye woka Daniel chapter 2 so Nebukadnezar so da ye Daniel chapter 2 ka ni nyina okay Genesis chapter 41 na breka ni nyina 41 Pharaoh so son dae no nso nya tidini ba Nyankopɔn ayi bibia di kyerɛ no ɛna wohwɛ atemofo nso a okay atemofo 7:13 so 7:13-14 so a Gideon ho dae pa bi Nyankopɔn de ma onipa bi ɔno nso ɔyɛ unbeliever ti ɛdɔs bebre di dae de Nyankopɔn betuma fo obia so aso dae ɛde akasa kyerɛ no ama na yeye enti yɛn hɛ no nso wa wotie me se bro bi kura tembro no bi so na okan so me so ho da ye bi sister enya da ye be nya fa ho nka se o unbeliever nti o mfa ne mum say ye musuo bi na obo ho mpaye ne mum enka se da bia okoje da ye fi ne ho da bi unbeliever de enye da ye fi ne ho da bi enye wo ye sa amane ye beto ena da ye so maka se ne da ye nyina na ye ka che nipa no so no o Genesis chapter 37:5 wa Joseph so da ye na o yi che ni nua no no musuo de ba ye Genesis chapter 37 o kache ni nua no makofa ha ba na mega se nsem nyina na wo ye tirimu a ye kache nipa e onipa ne di nkomo ba nipa nso wo bagina die nso no na wa mesa mpa bibia ni akire o eno so ya he no so pa ye pa nti wo so dae nso a na hu se o dae ta kan sa na bam e mane mama nkasa me so ho dae o o ka Jeremiah 23:28 ya o so ye so dae ayenka eni so so dae nso a enka se wo hu se dae a wo so bi ta ba mu de a wo ye gidi ni na wo dae ta ka de a uso a eso bo oso fa nipa bi hu abo hompa ye ma no na fi opportunity go so abetime nso abona mane ena emfa obi da ye nso nya wo da ye obi o a na obi na so da na ka kire no ahwa na ono akwanhu ni monyam da na mse da ye timi faili nti no
esa wo obeso a fa nipa ne din bata ho na sa dae na amamu a wo de kwanhyɛ nkom na amamu a nkɔgye nim guase nti ai na de bi afa de amamu no kasa so mase kura na so dae no nyam na so dae no eba mu di ankon kasa di dae na mse timi failure nti no emre bia be so dae bia no sa nyawo na wo so ye obi na so ye a ma nipa ne din mata ho ɛna dae kura nso no obetumi di adwempa de wo dwene ho wa bra bɔ mu kura no obetumi adwene bibi ho obetumi adwene adwuma asɛm obetumi adwene wa bra bɔ ho obetumi adaso ho dae saa dae ne betumi aba mama na yeye na nkyerɛ sɛ wo koda wo dwene ho nti no Nyankopɔn ntimi mfa so nkasa da bi nyame tuma afa so akasa kyerɛ wo wo ka Matthew chapter 1:18 to 21 and the same thing Joseph no odwene na nsemi ho Nyankopɔn ekasa kyerɛ no ma ne yeye nti at times betuma adwene adwuma ho ba nyame betuma kasa kyerɛ wo adwuma sɛ adwuma no bi besim ti bɔ mpaye ana nkunbie bi ba adwuma mu ana ebe promote ɛno betuma yeye ba de nyina na sɛ wahwɛ state ye na wo mu also da na wo yɛ driver na aka akɔhwe ase a hu sɛ Nyankopɔn na ɛkasa kyerɛ wo na wo so tim bɔ mpaye wo so na ne yɛyi wadi afiri adwuma mu a hu sɛ adwuma no ebi na bibi bɛkɔ so wa adwuma no mu na ɔbɔ ho mpaye sɛ da bɛ asa amuso no entimi ma wo ka Nyankopɔn asɛm no Joseph ni prison mates no ɔmo nyina wa fi ase ka bɛra no adwuma a wɔyɛ na ho da Nyankopɔn fa ɛso no ho da de kasa kyerɛ no saa na de pan no so fo no so no the same thing ti nyame betuma for adwuma so kora kasa kyerɛ ma na yɛyie yɛyɛ no so pɛ yie pan temra ɛnche bia na onipa asɛm bɛba na wie de metu ho fo na me twadwene so ne sɛ dae bia bɛso bia no sɛ ɛnya abɔ ho mpaye dae basa wo hu ne etire kɔsie nom ne adade nyina so yɛ mɔ mpaye ne tumi yɛ de ne yɛ nam a dae basa nom ɛbɛdudo na bɛfiri yɛ so de anytime bia bɛda bia na bɛnya ne bia na maso dae bia no hu te bia na wo mu ansa na wɔkɔda medua ne nhyɛ wo so ɛmfa da adwene ɛnkɔda me mama de ne yɛ adwendwene ɛne ne ma bi yie na fe movies bebre hwehwɛ enso no nso ɛno nso timi ha nipa ɛwɔ yɛ da yem dia mom yɛ nti movies so pa yɛ pa ne hwɛ de ɛyɛ na mom yɛ hwehwɛ ne ma basa ne sa ba so ne ma basa ɛho daeɛ nti afi ne sɛ wo so daeɛ a hwɛ yie na hu te bia na wo mu ansa na wo so daeɛ no na fe okura daeɛ no kura wo nyini a ana akɔbɔ bi kura nso amaneɛ di yɛ no nso pa yɛ pa nti so no wo yɛ mmara bon sa metimi aso daeɛ de adaadaa bon sa metimi akasa kyerɛw ni mo say e deni namode a bonsam da na be pare natural dream de be ba na so be hu so we de natural dream ti da bia e hunhunu awo na akokata so a wo hu basa bia bo ho mpaye ni Nyankopɔn nyi mfiri wo so na eye mmereye na manipa ekosa ate bia ni mu nti metufo wa wo mfa Awurade sa wo kwagye nkwa no fa ho ma Awurade na Awurade asema e ba ntimi nya nsira ne ntimi nsiesie wo nyame bo a next week de be ba na wie ni ahwese interpretation of dream nti mra me de asema ba na wie no mo tie nyina no mo hu dae a ebra sɛ wodo dae die ene bra ni sɛ wodo dae die okoda te bia be na wo mu enkomo be na wodi ye obi be ka kyerɛ won so ne dae no bia nti Bible na obi so ho dae a bo ho mpaye na dae ma information e ma direction bi e ma wo bia na nya a hwɛ ne wa ani akyire ye ma scripture ni ye kai ne nka Bible no na Bible no edoso na sam wo ye mu a ye so dae ne efinyame a ye be hu ye mfinyangopɔn so ye be hu no ye bɔ mpaye odomfo ne modonfo gyae e de asda kase ma won sempa ne odi amaye e bom paye ma okra bia ne wate wasemi wade de oyare sane yade de wa mane humo boa no me de Ghana man nyina so hye wonsa bo man ho bae e de asda kase ma wo se ya bom paye na wasam nso agu na otani ma wo ma e da wase e wo Yesu din yi mu amen.